wani die no obuo kwan so bomoden se wo don sabe mia adoma ne so no abeka my Ghana Media TV abusua no ho. Please subscribe to my Ghana Media TV channel. Na de chima madu ani chiremu apoye mantem a krotuo baako a ye frɛ no se Achem Anamase arehosem na abode afiri ho de aba ne nyina ene se Chief Inspector Godwin Beniba a wono enaja wo hwɛ eye Anamase Police Station no dwumadi ne totoye eso wonya ne ho kani a na eja wo hwɛ nimu sɛ ɔmode nhye begu apono so na wɔn atena abɔbra sɛ okunu ne ɔyere na abaya edin de frɛ no eye Florence Debra abusuafo hyehyɛ wɔn hyehyɛ nyinaa sɛ Nyankopɔn yɛ adom a eye December bosom de toso aduonu enso afempeni aduonu enan ebesi da fiada na wɔn bɛhwɛ na nkagya wɔn asi nkonya na abusua enso so etimi akomutira pam ho na wɔn aka mpanyinfo mienu anasa adofo yi abom sɛ okunu ne ɔyere na ɛda fiada no abusuafo dwumadie no eguso a ɛkɔso na no amanebɔ ayetodwa ekyire mu sɛ Chief Inspector Godwin ɛyɛ adeɛ sɛ watwa ahwe ɛwɔ dwumadie no ase onsom wɔde ne kopie mu ɛwɔ ayaresabea ɛwɔ Anamase kurom hɔ nom sɛ de bɛanka ayarehwɛfoɔ no betimi agye ne nkwa nanso so owuo kutade ankwasi fan agye ɛyɛ adeɛ sɛ Chief Inspector Godwin wɔn yɛ bia ɛyɛ adeɛ sɛ wantimi enso enkura ne nkwa mu na ayarehosem kɛseɛ ɛwɔ kurodimu a ɛnya asɛm ketwa My Ghana Media TV etimi to anamon kopie mu Anamase kurodua ni mu yekoye no yene eye oba no eno eye Florence Debra ne papa ena etimi etwetwe nkoma o cheche nsem nim de ekosi ye nyina ede emaye wadaroma mama wuntie se de nkomo no asibi ekoye oba ya boko kase oba no eye meba Chief Inspector obi a wabedi kuno ha ifie bebre ifie be yensiane nachi de hu me bai se obaware no mre ayentutu bebre date na nkasa ye fiada etwa mu 27 na engagement ne wedding ni nyina rebaso hotel Equity Gardens wanyina ye krado a kyerɛ sɛ wɔn a enu anuane nneɛma nyina wɔn abobo wɔn ho nyina nti kasa no nyemu no Wednesday anopa na papa yi Kofodua na ɔte ɛhɔ nam sɛ ye transfer no feed ba ha ti ne bibia wɔ hɔ Wednesday anopa no yɛ sɛ Kofodua na ye front ade a obi pam no akɔgye na wɔde aba ti ɔkɔɛ no efiri anopa no kosi anwumire no wɔne ɔba ne nkita hodie no na ɔfrɛ na ɔnhyɛ da ɛmfa emunu ne yɛnyante yɛsɛ ne ho mfa no bra Kofodua hɔ no kuyada tu yawada no ne ho amfa papa nti ɔfrɛ ɔba no a betumi aba sɛ ebegya na yɛmhyehyɛ nti ɛna wɔne no entumi yɛ ne nkita ho nyame nkyade fiada no pa adwumadie ne kɔso de na ɔkurum ha ɔno ankasa ɛna kɔ barbering shop ekoyi ne ti chichia na mfofo ne adofo a wonim wɔ mkurum na ɔde ba hotel hɔ baabi a yɛyɛ ifro no obi pie hɔ nso no adofo a wonim wɔ mo chichia wɔn ne wɔn di nkɔmɔ osi sɛ busuafo ɛyɛ ɔba abusuafo a yɛn kura yɛbɛgye aware no igu ahoboa so a yɛn nyinaa na ochichia yɛn a bɔne bi anim nchichia ni mu obedwa ni mu a no yɛhu sɛ ade yɛ abɔ no so nti amanfo fiase ekekam sɛ na di asɛm ni na de na ɛkɔso ti wɔno ani nuanom a efi akwantuom aba ayeforo no bi wɔn ne Anamase adofo no bi so no mu ma yɛde ne hyɛka mu rahyɛ ne kɔ Anamase clinic sɛ wɔn nhwɛ no ma yɛ nkwasɛm itumrika de ne kɔ Anamase clinic hɔ ma yɛsɛ wɔn yɛ bia mu fiase tutumrika pɛ sɛ wɔn de nsuo besi ne so ne ade saa time no nyina na kyerɛ sɛ
adɔfoɔ yɛkura no ɛwɔ mpa so a nurse no pɛ sɛ wɔde nsuo ɛfa ne ntin mu si ne so a na wɔyɛ kitikiti kakra. Saa bere no afei ne kitikitiɛ no na ɔkɔ fam. Ɔyɛ din bɛte na ɔkasa. Nurse no nso egu so a ɛyɛ n'adwuma sɛ bɛyɛ a n'ani so bebie no. But ankyɛ na afei yehu deɛ ɛkɔ no a na kyerɛ sɛ ɛnyɛ papa. Nurse no bɔ ne ho mmɔden biara nti akyire no na ɔhwɛɛ sɛ ɔbɛhwɛ sɛdeɛ n'ahomey no si teɛ no. Ɔkɔfa deɛ yɛde kyɛke ɛbaeɛ no na kyerɛ sɛ afidie no kyerɛ sɛ sɛbi wɔgye mu ansa. Nti nokwasɛm ni ne nuanom a ɛka ho ne yɛn a yɛwɔ clinic hɔ deɛ nokwasɛm ni ɛyɛ asɛm kɛseɛ koraa. Saa bere yi nyinaa na ne yere nso ɛwɔ hotel hɔ a wɔn a ɛsiesie ne ho ɛde ne hyɛ dan mu siesie ne ho. Nti wɔn no deɛ wɔnte deɛ aba ɛwɔ abɔnten na yɛ obiara nso hu sɛ ɔbɛbɔ n'amanneɛ na akɔfa sɛm aba. Nti wɔn a ɛwɔ clinic hɔ no bi frɛfrɛ hotel hɔ sɛ ba a wɔde ne baeɛ no nurse no declare sɛ wawu. Nti na kyerɛ sɛ hotel hɔ no nnipa mpempem aba hɔ no a yɛyee koraa. Na ɔno nso hu sɛ dede bi ne nnipa ɛwɔ hɔ no sɛdeɛ obiara de yɛ sitie no wɔnte wɔn aseɛ. Obisa nso obiara nka biribiara. Kɔsi sɛ mefrɛ me ba baako a ɔbɛn no sɛ ma mommɔ no amanneɛ bɛtumi a ahapen sɛ ɛde biribi bɔne bɛba na ɔmfa no mmerɛ fie sɛ obi hwehwɛ n'anim anim yɛ a. Nti ɛno nso no na ɛbere no so sɛ ɔmo bɛyɛ awareɛ no na ɔmo nso siesie ne nti no ɔmma kwan sɛ nka obɛpia kɔ sɛ ɔnte ne aba nti. Nti ne nua no fɔɔ so ɛde ne pie. Opie no hu sɛ hotel hɔ no obiara de gyina hɔ anaasɛ nnipa ɛwɔ hɔ no sɛdeɛ obiara hwɛ no ne sɛdeɛ obiara gyina hɔ no na ɛnyɛ ne fɛ so. Obiara nso nka biribi nkyerɛ no na mmom nkɔmmɔdie mu no ɔtee sɛ kyɛnkuo baako a obi abɔ no ebinom abɔ no wɔn ka sɛ nnipa a ɔbɛyɛ ayeforɔ no wawu. Ɔtee no kwasɛm ni na kyerɛ sɛ deɛ ɛkɔ so no wahu sɛ ɔno ɛna sɛ deɛ ɛkɔ so no nyinaa ɛkɔ so ma no. Nti ɛhɔ mmerɛ deɛ ɔno n'anim sɛ wanhu hwee bio. Ɔkolapse a efie ha na ɔde ne ka baeɛ ma adɔfoɔ egu so ɛwoso no yɛpusupusu no sɛ bɛyɛ a n'ani so bɛte no yɛwoso no. Na ade baako a ɛboa yɛn ne sɛ hotel wura no papa polisini wɔne ne yɛ nyɔnko paa. Nti hotel wura yi na ɛnam no so ma Anamase police station yi baeɛ na papa yi bɛyɛ chief inspector ɛwɔ hɔ. Nti papa no koraa ma ne dan ɛwɔ ne hotel hɔ a mfie dodoɔ nyinaa ɛhɔ na ɔte. Nti hotel wura no tee saa asɛm no ɛwɔ clinic hɔ no anyɛ ne dɛ ɛna ɔsɛ daabi ebi ana sɛbe clinic nketewa mu saa no wɔn ntotoyɛ saa no ɛnkɔyɛ sɛ kɛseɛmfoɔ deɛ. Nti wɔn a ma ne driver tu ne car ɛkɔfa papa yi ɛde ne betwa mu kɔ Ɔdan government hospital. Nti adɔfoɔ a ɛte sɛ yɛsan de ne bɛsen kɔ Ɔdan no wɔn na ebe fie ha sɛ ayeforɔ ba no nka ne kɔma nto ne yam ne yɛsɛ wɔn wui nti wɔn asan de ne kɔ Ɔdan. Ɛno ana ma ɔno san n'ani so san buie no a kɔma ne nka wɔkɔ no deɛ ne kyerɛ sɛ ne nka wɔkɔ ano. Nti ɛhɔ deɛ nyame ne ɛda n'ase sɛ wɔn a ɛbaeɛ de saa message ne baeɛ no ɛbɛboa yɛn ɛne wɔn a ɛwɔ fie ha no na ɛma n'ani so san yɛ den ɛtee no na ne kyerɛ sɛ sɛ wɔn yi di a yɛnsan kɔe ɛna wɔn de ne firi fie asan kɔ hotel hɔ bio. Sɛ yɛnkɔtwɛn sɛ adɔfoɔ a wɔn de ne kɔ Ɔdan no ebi a biribi papa bi bɛfiri mu hɔ aba. Nokwasɛm mi nso meforo car ɛti wɔn wɔ Ɔdan hɔ. Ɛkɔɛ na dɔm ɔno ara na ne sɔfoɔ n'asɔre sɔfoɔ ne adɔfoɔ bebree ɛyɛ kristofoɔ aba a wɔn gu so bɔ mpaeɛ sɛ sɛdeɛ wɔn gyidie kyerɛ sɛ ɔnwu yi no nyame ɛmmoa wɔn na nka wɔn mmra nkwa mu. Nti na ma adɔkotafoɔ no nso ama wɔn kwan a wɔn bɔ saa mpaeɛ no.
nanso ne nyinaa akyi ne kɔwie sɛ dɔkta panin no ɛsan bae na ɔbɛhwɛ de mfidie bɛhwɛ n'ani ne nipadua no sɛdeɛ nneɛma nyinaa ɛteɛ no ɔno nso ɛtumi ɛdi adanseɛ sɛ ɔni nkwam nti ɛbaa saa no na kyerɛ sɛ wɔn a ɛne wɔn hɔ no a Mr. Bine ɛsoma a wɔn no saa de fon toto nkra ɛbaa sɛ adeɛ no sɛ ya na asɛe nti apolisifoɔ mpanimfoɔ a ɛne wɔn hɔ no ɛyɛ sɛ nka wɔde no bɛkɔ mmɔkyerɛ hɔ nanso wɔn ampene so sɛ ɔyɛ aban nipa yi deɛ wɔn mpɛ ambulance bi na nka wɔmfa ne nkɔ nkran na ɛm sɛ saa ntotoeɛ no ɛnimu nti wɔn yɛ sɛ nka adeɛ kye na ɛbaa sɛ neɛ ɛbɛgya deɛ aka nyinaa ama wɔn yɛde firi hɔ san bae na kyerɛ sɛ asan aba sɛ nipa no wansan ama nkwam nti na kyerɛ sɛ ayeforɔ no ne bisi basaayɔ ne osu ne awerɛhoɔ ne neɛ ɛkeka ho nyinaa no asan apagya bio na yɛde bɛto wɔn nti sɛ mobaeɛ na ne yɛsii wɔ ha daa no fiada no ne yɛnim fa ho ane ɛna yɛnka no sɛ bɛyɛ mfie mmienu ni a wɔde yɛho me ba no sɛ wɔbɛware no yɛnim biribiaa na sɛ yɛnya nteɛ biaa na yɛnim sɛ biribiaa ha no yɛne naa na di akɔneaba wɔ awareɛ no sikasɛm nneɛma totɔ nyinaa a yɛn yɛtɔ bi ba no no so wɔn ara nso deɛ hia no wɔn atotɔ ba hyehyɛ nkurɔfoɔ onni yareɛ biara wɔ yɛn ni so a bibia nkyerɛ sɛ wɔyare wɔ yɛn so deɛ yɛnim ne sɛ wɔyɛ fit na yɛbɛware bia nim ɔbaa no koraa ɔno da deɛ anim kakra fa hɔ ne sɛ Koforidua hɔ no nem sɛ yareɛ kakra ɛfi aseɛ nti ne fiada nɔpa nem sɛ wɔn discharge no sɛ neɛ program bi sɛ deɛ ɛneɛ wɔn hwɛ mmira na wɔyɛ nti fiada nɔpa no ɛna ɔsan ba back ɛsɛ na ne ho dodo no kakra ɛwɔ Koforidua hɔ a wɔkɔgye na ayeforɔ ntaadeɛ no no kora mpo ne kyerɛ sɛ owie anka ɔbɛkɔ nkran wɔn nso kyerɛ sɛ dama polisifoɔ no ɛpam ayeforɔ ntaadeɛ bi ma polisifoɔ nti ofiri anka ɔba akɔgye no nso nti nka ne wuku ada yɛ wadan deɛ nanka ne gyania ne saa ayeforɔ ntaadeɛ no to polisifoɔ de amo pam no no na yareɛ kakra ɛbɔ fa no so wɔ Koforidua ɛma wɔn hwɛ sɛ nka wɔn bɛhwɛ no nti ne kyerɛ sɛ ɛkɔbaa sɛ Koforidua hɔ no wɔntumi antoa so ankɔ nkran no fa polisifoɔ ntaadeɛ awɔ ayeforɔ ntaadeɛ no nti efiada anɔpa ɛna wɔde charge na wɔde baeɛ a ɔno asii fam kɔ barbering shop kɔyi ne ti ɛsii hotel hɔ a ɔkyiakyia amanfoɔ nti sɛnea ne yɛhunu no na kyerɛ sɛ yɛnim sɛ ɔgyina hɔ nti program no ase no mekyerɛ awadeɛ no ase no ɔbaa hɔ wama awadeɛ no ase waba awadeɛ no ase ɔsii fam no ofi Koforidua sii fam no ɔba awadeɛ no ase bɛkyiakyia adɔfoɔ nyinaa bɛtɛ ɔbɛyɛ deɛ na wɔwɔ dɛm mu a yɛsiesie no ho aba awareɛ no ase abɛkyiakyia adɔfoɔ no bi atena wɔn moto no bi so brother baako nadamfo ɛna de ne tena moto no so kɔ barbering shop okurom ɛkɔyi ne ti kyiakyia adɔfoɔ koraa wɔ hɔ na ɔsan de ne ba back to hotel hɔ a yɛyɛ ayeforɔ no sii fam san kyiakyia amanfoɔ ɛno na wayɛ ready sɛ afei wɔkɔ akɔsiesie ne ho ɛna adeɛ bɔɔ no so